Nti sɛ wɔdidi wɔ bi atɛm no ntumi mfa ne ho nni a nti ne n'asotwe ne borɔ na ɔmabo no nana. Nana nsɛm abu ɛba ne nsɛm abu mhm. yɛankye no katakyire tiri apira yɛakye no. Abusuafoɔ mema mo nyinaa kɔ aba mbrɛ Nyansapɔ TV so. Ɛnɛ da yi so yɛasan atena ase yɛbɛdi nkɔmmɔ foforɔ. Wadaroma, meka sɛ nyansapɔ a Gye me so sɛ yɛsane no badwemma kwan so. Ɛnnɛ yɛsan ahyia bio. Subscribe to channel no, like, share ma obi biara ɛnya bi nhwɛ. Comment section wɔ so, ɛyɛ a na wakyerɛ w'adwen ama no ayɛ kama. Yɛn nkɔmmɔ a yɛredi nyinaa, wo nso w'adwen kyerɛ wɔ ho no, ɛyɛ a na watwerɛ no comment section hɔ de ama yɛn. Na mmom share so ma obiara nya bi nhwɛ. Ɛho hia paa. Me din ne Ɔbaa Yesu Ama Yeboah. Ɛnnɛ da yi mentena aseɛ mu, me ne Kɔmfoɔ Black Power na yɛasan atena ase a yɛrebɛdi nkɔmmɔ foforɔ. Nana, merema no akwaaba Na afei yɛde nnɛ nkɔmmɔtwetwe no nyinaa no ahyehyɛ so. Nana, mema wo akwaaba. Megye wo so. Biribi abɔ kɔɔ. Gyama dawuruma. Ɛsɛ deɛ me meyɛ me dan no. Nti yɛgu so. Ayi sɛ so ayɛ kama. Ɛɛ sɛ na mepɛ 3G yɛ post no bi afei na makonya bi. Afei na wanya bi nti wotoa so wɔ hɔ. Obi ɔpɛ bi atɔ bi a ɔmfrɛ me. Yo. Ɛɛ maduadua makonya baabi yɛtɔn bi wɔ Nkran. Ah me dan me deɛ ne deɛ hyɛ ha no. Kyerɛ hɔ. Me makyɛ baabi a mepɛ. Me ba no obi wɔ hɔ no a me ne ne nya. Ɛɛ obi amba hɔ. Ano ano no. Ɛɛ mɛtumi na mede safoa no ama wo. No ano no. No ano mo. Nana Ɛnɛ deɛ ma ɛnyɛ ahogoro so nkwa na mede baeɛ na mmom nansa yi na mefiri ase mefiri akɔ yɛ nkyɛn yi o na ne yɛka katakyie afiri fa asɛm ne NPP NPP nsɛm yi a yɛnim sɛ sɛ NPP no sɛ ɛbɛkɔ n'anim o sɛ ɛnkɔ n'anim o wandwane NPP ɔbɛwu ana ɛyɛ abu no ɛyɛ abu no yi ɛnɛ sɛ ɛne yɛ nyan na na nkansa yɛbɔ ne din wɔ asɛm yi mu sɛ wakasa Ah, na meka sɛ nana nkansa ba na. Mhm. Agric yes, agric ahene. Te sɛ wɔn nso akasa. Ɛnani yɛ den o. Nana ni yɛ den na mm. wada menka nana asɛm ma no. Meka nana asɛm ma no a mafom bɛ sɛ yɛtie. Ade nana akasa sɛ ɔkɔyɛ politics ana. Ɛno yɛn na yɛtie a. Ahemfo nyɛ politics o mesrɛ no. Nti na yɛtee sɛ nana ankasa akasa no a nkɔ na aka ahemfo nsɛm. Na megye me ka meduru ha. Ɛmmerɛ bi sɛ wɔn sɛ nkɔ nkɔtu pampanyinfoɔ a ho nsɛm bebree ba yi. Ɛneɛ wada wɔn ti wɔsom na yɛmfa ni nkɔmmɔ. Ei. Ɔkatakyie Africa no ɛnte sɛ yɛpɛ baabi yɛ kasa kyerɛ no wontumi nni mpaninfoɔ wɔ kurom hɔ nyinaa atɛm wodi President Mahama atɛm wodi obi atɛm Hwan na ɛkasa adɛn yi? ɛdeɛ Nana Wadaroma, Nana Nkansah Boadu asɛm na yɛreka yi, ɔno ara so na ɛrekasa yi. Na ɔse hwan na akɔdidi obi atɛm? Ɔse katakyie ntumi ndi obiara atɛm wɔ Ghana ha mfa ne ho nni. Ɔntumi nni manpanyin atɛm, ɔntumi nni NDC foɔ atɛm, ɔntumi nni obiara atɛm mfa ne ho nni. Ne mu mm. nkyerɛmu. Mhm. Asɛm no yɛmfa no wanwa. Yɛmfa no mako mako. Deɛ mate yi mewɔ ho adwene kyerɛ. Kyerɛ w'adwene. Yɛn nyinaa nim sɛ injunction da wɔn abatoɔ so. Ɛna ntɔkwa akɔsi ama katakyie kura yɛpira no a ɔwɔ ayarehwɛ. Mhm. Nti sɛ wɔdidi wɔ bi atɛm no ntumi mfa ne ho nni nti n'asotwe ne borɔ na wɔn abo no nana. Nana asɛm a nana kaa yɛ deɛ Edi sɛ wobisa saa asɛm yi. Because sɛ mete yɛ te ana no sɛ agyeli na abayɛ yɛ ɔkɔka sɛ ti a Mahama yi obi a mo no yɛ anyɛ ne hwee. Dabi one year. By ɔkɔ one year ɔkɔ one year. Na wei deɛ yɛabo na ma nipa nyinaa ehu sɛ n'asotwe no no deɛ na sɛ mo hyɛ dɛ na mo kɔbo wo nana. Na yɛ asɛm bisa. Ebia na nyɛ ne nankasa mboa du. Na ɔno na ɛkasa no. Mesrɛ obi a na nyɛ ɔno. Ɔno na ɔno a wadaroma ɔno a. Ɔno na akasa da. Na me ne ne nkasa da. Na yɛde na ho sɛ voice yi ɔno a. Ɔno a ne fo nyina da mpa kyɛw. Saa eh, FM station nya deɛ sɛ ɔmbɛfrɛ obi sɛbi. FM station bɛn. Okay FM. Nya deɛ sɛ ɔmbɛtumi afrɛ obi asase gyina so ka sɛ woyɛ Nana Nkansa Boadu. Na sɛ wɔn afrɛ obi koraa na ɔsɛ ɔyɛ Nana Nkansa Boadu a. Mhm. Edin edin di nsɛ. Di nsɛ. Nti di nti na ɔsɛ mo nkɔfa papa no foto to hɔ. Ebi so na nyɛ papa na. Nana wada ma wo no a. Wada ma ɔno a. Nti Nana Nkansa Boadu na wɔn de nato hɔ. But dabi wei deɛ wei yɛ presenter no ɔno a na ɛda ha sei no. Nana wada ma. Ɔno a. Ɛsɛ presenter nso ɔyɛ sɛ wanya adeɛ. Ɛde nti na wanya adeɛ. Ebi kora nana kora nim sɛ ɔwɔ mframa mu. Na wɔn ɔyɛ ka kyɛ ne sɛ yɛwɔ ɛɛ yɛbɛ sɛ yɛbisa wɔn nsɛm na nana ama kwan sɛ mumisa me nsɛm na oyi ano. Nana first shot ɔde bɛ ni ɛne asɛm bɛ yere yɛ o. Nana first shot. First blow pɛɛ ni. Ayi nti na ɛdɛw. Ɛnyɛ nana nkansa bu. Nana yɛn to aso wada ma wo no a. Na ama wo so. Sɛ wahyia no March. Ɔpa ɔmfa nsa mfa mma bio. Ah. Ɔsɛ wahyia no March ɔpa a ɔmfa mmra bio. Menyɛ sure sɛ ɔhene ɛna ɛkasa yi. Nana wada ɔma ɛyɛ ɔhene na ɛkasa yi. Hmm? Nana nkansa na ɛkasa yi. Ebi ɔhene nyɛ saa. Wa wodi mu ɔno wa na ɛkasa yi. Dabi dabi. Hmm. Mo yɛ sure. Me yɛ sure. Ɔno wa na ɛkasa yi. Ɛnna AI dɔɔso o. Na AI dɔɔso nkɔfɔ de AI di agorɔ paa. Sɛdeɛ ɔkasa deɛ wotie ne kasa ɔyɛ tuturani o. Nkansa hmm. Boadu nte saa o. Nana ɔno wa na ɛkasa yi. Ei, wɔyɛ wɔn hwɛ mu yie. Ɛsɛ wɔn sɛ ma no nyɛ. Yɛsɛ wɔn ano nyɛ. Wada wɔn ma. Asɛ nana bɛɛ mu no na ma yɛ din. Hmm. Nka yɛ wɔn a wɔn yɛ yiri bi akasa bi ma ma hyɛ aseɛ fa ya. Nso afei nana bɛɛ mu de wɔn. Eh, kasa na ɛba no. Hmm, ano ɛden. Ɔhene nyɛ sɔ so ɔhene a. Nana wada wɔn ma. Ɔhene kura no sɛ ɔhene nyɛ politics. Na ɔhene nyɛ politics ampa. Nti ba ne sɛn na wɔn mu ɔhene dabi na sɛ nkɔm so wɔn yɛ saa wɔn anyɛ sɛ meba o meba meba sɛ meba o hmm. sɛ nana mpokura bu afu mhm. na ɔkasa sɛ yɛ ɔsɛ nka wɔn kate no ɔsɛ nka wɔn kate ɔsɛ nka wɔn kate nana ne kwan so wɔn toa so ne kwan so wɔn toa so ma nana de na abufuo no sɛ yɛn ampa sɛ nana a mhm. nana kasa wo yɛ waka yi bɛka ɛbɛgu nana anim ase bebree kwan bɛn so because ɔhene mhm. ɛka nipa bom asɛm si yɛ ɔhene na esiesie na ɔhene se Wɔnsan mfa mmrɛ biom na ɔhene afu ebia na nyɛ nana nka nsɛ boadua. Wopɛ sɛ ɔbɛgye adi sɛ ɔno a nka bɛha me paa. Ɔno a nti ɛne ma ne nhaw. Cause megyina n'adi mm. sɛ ɔwɔ aniɛden wɔ akokoduro. Mhm. Baa nyɛ sei na nana kasa. Mm. Ɛna ne abufuo so tra so a nsɛm ɛde baa no no. FM foɔ yi ne presenter foɔ yi wɔn bɛbɔ wɔn yi o. Wɔn bɛbɔ wɔn yi o. Efi gya sɛkyerɛ is asɛm a esii hɔ nom a yɛn nyinaa obiara ka ho asɛm, yɛ kɔndɛme sɛ nni kwan sɛ nka ɛba ne saa. Mpo sɛ injunction mpo na ɔde lɛta no bɛkyerɛ mo sɛ injunction da so nti ɛto aba a ɛnyɛ yie a, nka mongye lɛta no mpo na nkɔ nsan n'akyi. Na pinkyenpinkyen a ɛbaa yei, antwa yie. Yɛn nyinaa yɛka ho asɛm. Deɛ me mente aseɛ sɛ, Nana bisa no mu nsɛm. Deɛ deɛ saa presenter no yɛfrɛ no sɛn? Presenter yi, ne din de sɛn? Ti kɛseɛ. Nana nana wɔyɛ mfomsoɔ. Ne mfa ho, dabi o, mɛmmusa sɛ Nana wɔyɛ politician. Na politician fo anya asɛm akɔfrɛ Nana akɔbusa no. Mo kyɛ sɛ mo de mo tena hɔ kɔtena mo TV station de bia mo de mo de problem bɛ ɔman nim. Sɛ politician fo na anya ɔmo asɛm a Nana yɛ ɔhene. Mhm. Wɔfa politician fo ho bɛyɛ. MP ɔwɔ hɔ ne papa ne ɔhene. Na na aha na sɛ me papa yɛ MP a. Mhm. Eh, asɛm asi yɛn kɔbusa MP nɛ. Hmm. Yɛato aba yɛ ɔhene. Papa wɔyɛ ɔhene. Hmm. Ɛyɛ wɔyɛ MP. Wɔyɛ minister. Nana ɔsɛ nsɛm no deɛ Ɛhuru so wɔ media no so. Nsɛm no huru so. Ɛma yɛ te koraa sɛ sɛ mpatsɔ bi akɔ so akɔ nana fie na mo frɛ bisa sɛ anyɛ bi a nana so adaro na wosi mo sɛn. Tie. Yɛsua nyansa, yɛnsua mhm. nyansa. Yɛka sɛ obi te so a, mhm. ɛti kɛseɛ ɛwe adwe, ɛnka nyansa. Mm. Nokorɛ asɛm na meka kyerɛ wo. Mhm. Ti kɛseɛ bi awe adwe, nka nyansa. Sɛ asɛm asi na dwato akɔ nana fie a, ɛni kwan sɛ ka wo sɛ ka wokɔ nana fie koraa for interview. Na ne ne kɔtena ase one on one sɛ deɛ atena ase yi. Wowie na wobɔ tie na wofii sɛ ɛde ɔhaw bɛbɔ ɔman no mu a, woayiyi bi afiri mu. Ba woafrɛ no straight sɛ ɔnkasa. Sɛ abufuo wɔ nana mu a, woagu nana anim ase. Kasa a nana ɛkasa yi, dɛn na ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ɔhene na ɛkasa? Ɔhene kasa ni. Ebia na nsɛm bi wɔ so a akɔm ne mu a ebia for party no mu no nneɛma bi. Wɔn sɛ ahemfo no bebree no ankasa no, wɔn yɛ underground politician a wɔn ntumi nyi wɔn anim. Aha, yɛnyi anim. Nti no sɛ yaw bi wɔ ne mu mhm. na wokɔfrɛ ne sɛ yɛ a mm. saa tam no ne mpanyinfoɔ nte ne nkyɛn a wɔbɛtumi mm. aprɛ no mhm. ebi kura meka sɛ nana ɛhyɛ ne hɔ ɛna ebi a watoto no ne ɔfisi yi mu na ɔretie news mm. ɛna wakɔfrɛ ne putupuru nti nana bɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛfuro furo na wɔfuro no so wɔfuro bɛto Ghana nti asɛ presenter panyini na ma nana kasakasa sɛ sɛ arekɔdo nana ɛbɛbɔ to abɔnten apɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Ɔrekɔdo no mmɔɛ na mmom ɔmo yɛ program na wɔn frɛ no wɔ so. Na ɔmfrɛ so nyɛ no recording yɛ. Ɛna obi ne to obi yɛ tie. Ne yɛ nyina yɛ recording. Ne yɛ nyina yɛte bi. Dabi o okay yɛ tie awie yɛkɔfa no wɔ he. Nyɛ recording ɔmo post. Okɔ okɔ ɔmo page a ɔmo YouTube page ɛda hɔ. Ɔmo post nti ɔmo record no. Live stream nti obi yɛ hwɛ. Ɛna ɔan ɛna ɔa post. So ɔte aseɛ mo yɛ mo yɛ mo yɛ mo mo saa nkurɔfoɔ mo na mo de asɛm bɛba. Na ɛsɛ yɛ so yɛ ɔmo ɔmo yɛ ɔmo adwuma. Sɛ nana nyɛ asɛm a wɔbɛbɔ no dua. Ɔmo yɛ ɔmo adwuma. Dabi dabi deɛ ɛnyɛ adwuma saa saa na mo de mo yɛ mo adwuma mo yɛ mo adwuma mo de ɛ ɛ fɛn sɛ butirika akɔto amaneɛ mu. Mm. Right. Deɛ butirika akɔto amaneɛ mu. Asɛm baako pɛ butirika kan yɛ no ɛna akɔfa problem nyinaa bɛn sɛ sika no kakra bi na ebedi ne hɔ. Mm. Kakra bedi hɔ ɛyɛ story money. Mm. Story money yɛ ne kɛseɛ ne ɛkyi. Mm-hmm. Ɛyɛ one cedi kura yɛ story money. Yes. Ebi na wɔn de ayɛ nanan. Ha. Nana nya mpi. Ti sɛ asɛm ɔbɛn na mpi foɔ ka wɔn asɛm a nana fa ho bɛn. Nana fa ho bɛn. Nkɔmfa ho. Ah, obi yɛ underground artist na sɛ yɛfrɛfrɛ artist yɛkɔfrɛ no. Dabi, ɔno ɔyɛ underground. Ɔyɛ underground. Hyɛ dan hɔ nom. Nti nana nana yɛ underground politician a, mm. wokɔfrɛ no da bɛtum saa yɛ dɛn? Mm. Mpanyinfo bebree ni wɔn bɛtumi afrɛ wɔn. Mm. Asɛm no nana gyina hɔ. A makɔtoto nana no amakɔ nana akɔka deɛ nkan. Ɛnna nana so anya abotere. Abufuo tumi de nsɛm ba. Abufuo tumi de nti yɛ so ɔhene ba nto atɛ. So abufuo tumi de nsɛm ba. Wɔn nso kɔfrɛ no yɛ dɛ. Wɔn kɔfrɛ nana yɛ dɛ. Na wɔn bisa ne nsɛm. Nana na to nana na to aba. Nana ɔyɛ MP. Nana, yɛn kɔ so yɛn ti a. Ah. Ɛsɛ sɛ wɔbɔ ne ho nneɛ sɛ wɔba hɔ a, ebia saa berɛ deɛ ne ɔba no asomdwoeɛ mu a, ɛno no biribi bɛsi. Ɔhene, yɛn nyinaa deɛ yɛrepɛ ne asomdwoeɛ. Yɛn nyinaa yɛrepɛ ne asomdwoeɛ. Sɛbe, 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 sɛ me mempɛ mempɛ no, yɛde bɛkɔ he? Ɛna meka kyerɛ sɛ seesei nnipa wonyina na wɔsesa wo. Na ɔkatakyie no, ebi aka ɔka baabi a ɔda no wɔmpɛ. A wɔbɛgyina wiamo ase abɔntene so bɛtutu atuo bɛyɛ nkwaseade. Nana, ɛyɛ ampa sɛ tuo no wɔtɔɔ bie? Oh, ɔhene, mese sɛ mo deɛ moyɛ nsɛntwerɛfoɔ, mohurahura nsɛm. Ebi ne anɔpa yi menkaa hwee mu a, sɛbe wobɛha m'adwene anɔpa yi. Ɔho asɛm ama no gu so a meka wo sɛ nana nankasa akɔyi aba. Ɔnka me nhyɛm na wakɔfrɛ no sɛ wɔmfuro. Ɛn na ɔnso furo. No, ayɛ sɛ asɔfofoɔ, wɔn nya platform a sɛ wɔyere ho furo. Na nana akɔfuro a akɔfa asɛm aba yi. Ɔhene ne kwan sɛ ɔkɔfrɛ no wɔ saa asɛm wei mu. Nana ɛka asɛm bi sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ katakyie bɛtutu tuo. Maame, wei yɛka sɛ yɛdi akyire a animguaseɛ bɛba. Ɔsɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ katakyie bɛtutu tuo ɛwɔ hɔ no. Apolisifoɔ nso so kasa mu a wɔn nso wɔn nsɛm a wɔn kyerɛ yɛn kyerɛ sɛ yɛn ho tuo biara yɛn tuo biara nni ne ho. Yɛn ho tuo biara wɔ ne ho nti hwan na ɛka nokorɛ no? Ɔman no ɔman no ankasa no yɛnyɛ save o. Hwan na ɛka nokorɛ no ɛne asɛm no. Ɔman a yɛte mu no yɛnyɛ save. Ɛwɔ mu sɛ fine katakyie ɛɛ nansa yi a na wɔn sɛ ɛɛ face the country ne mhm. galamsey nsɛnsɛm mu na okuta pump action ne ho nkorɔ ne ba nti ebetumi wɔn bɛ hɔ koro betumi atwa ne nipa ani so sɛ baabi a ogyina kora sɛ kora pump action hɔ yɛsi yɛsi yɛtumi de ka asɛm mm. ɛna obi yɛ so wawe kɔtɔ da so ɔka so ɔbɛwe koraa yɛnye n'akyi ni mm, ɛno na akɔfa saa nsɛnsɛm wei nyinaa ba na me adeɛ baako a medi yaw kakra wɔ asɛm no mu ne sɛ mhm. nana nyɛ politician one problem a ɛha me sisi ano no mm. a nana de nana wakɔtoto politician nsɛm mama nana din ne nsɛm bɛne nam radio so ne ho nkoro ne ba mm. ɛba saa asanteman ne yɛgu yɛn ho anim aseɛ mm. te sɛ nana fii sɛ wapa ne ntoma no agu hɔ ɛna wɔnyɛ wɔhene biem na nnɛ ɔyɛ politician deɛ a politician fo nso wɔn sɛ yɛ dirty game ɛyɛ propaganda kontompo ne nokorɛ sɛ ɛna wɔn yɛ ɔhene so deɛ wontumi nyi kontompo ɛne nokorɛ sɛ nnante mm-hmm. Ɛno ne me problem no nyinaa no no. Asɛm wei sɛ nka anyɛ nana na ɛwɔ mu a nka meyɛ ɔmamba pa nka mɛfa ya paa. Nanso ɔmo nka sɛ ɔmo sa de nana no ahyɛ hɔ o. Na moate nsɛm. Ebi mpɛ no mo bɛ bi te sɛ mo deɛ. Ɛnokorɛ ni, mode mo aso te fam tie nsɛm. Enti deɛ maka akyerɛ wo yi, mebɛpɛ sɛ wobɛkɔ akɔtie mu. Me, meyɛ available tɛm biara. Tɛm biara a wobɛfrɛ me biara no, mɛfa. Na sɛ bi a mabɛtwa nkontompo a, papa, mese, deɛ maduro, mentwa nkontompo da. Mepɛ Nyankopɔn animuonyam. Mepɛ sɛ Nyame, deɛ mayɛ no, Nyankopɔn, berɛ a mabrɛ wɔ wiase, adwuma a mayɛ wɔ wiase, adwuma denden a mayɛ no, ɛnyɛ mɛ mebɛkɔ awieeɛ berɛ yi mu ɛna mebɛsɛe me rekɔ. Meremmɛyɛ saa adeɛ no da. Na one lay caveat ne sɛ, sɛ deɛ ɔbɛyɛ ɔyɛ a ɛde wei baeɛ no, sɛ ɔnim na ɔbɛyɛ bi deɛ a, Ɛ ɛno deɛn na ɛbɛsie? Oh papa, bɛrima bɛrima ɛkɔdi awu a ɔnka nkyerɛ ne yere. Bɛrima ɔyɛ bɛrima a ɔnsan bɛyɛ nkwaseade biom wɔ hɔ. Ɔhene. Sɛ wanya nkurɔfoɔ a yɛbɛkekakeka nsɛm ɛna wei sei ɛna wei sei papa yɛmma kwae o. Yɛmma kwae yɛmma kwae adeɛ a yɛde abrɛ dadadada ayɛ ama no ayɛ kamakama no. Yɛmma sɛbisɛbisɛbi kwasampani bi mmɛyɛ nsɛnhunu biara. Na obi gyina social media na ɔyɛ n'ankasa bo adu no seiseiseisei. Sɛbi wo papa binom yɛ aka wompɛ. Wo wɔfa binom yɛ aka wompɛ. Wo nana bi yɛ aka wompɛ. Ɛna sɛbi ne ba na ɛyɛ MP na yɛkeka nsɛ sɛbi nsɛnhunu. Ne ba na ɛyɛ MP, ɔno na ɛnyɛ ɔnyɛ MP. Ma meyɛ council of elders chairman. Ɛna obi wɔ hɔ a ne ba Me, me ba no, mɛdi n'akyi ara kɔsi sɛ mɛwu. Ɔnyɛ ade bɔne nko ara deɛ, obi ba kɔbɔ korɔno ma no bɔ ka kɔyi no firi prison. Ɔba a ɔsan kɔbɔ bio no nso still a na ne ba no no. Wei deɛ wa, wasua adeɛ o, nyɛ adesua mmɔlanfoɔ yi deɛ o. Ɔkɔyɛɛ ne masters wɔ America. Ɔnyaa distinctions bisa obiara. Enti ɔno no, me nneɛma nneɛma bi a wɔkeka a, saa na ka mekɔ sɔpɔto. Mebɛɛ kɔyɛ adeɛ. Sɛbi mɛtumi aboa no. Pɔso na yɛnwene biribi ho. Sɛ Nana bɛyɛ ɔyɛ MP. Yɛntuu no. Dabi. Nti deɛ na ɛsi kwan. Nipa na ɛto aba maa no. Nti katakyɛ firi fa nko ara bɛtumi ayi no asi fam. Ɔno nko ntumi nyi. Nipa na ɛto aba na na ɛbɛsan ato aba. Ee, mente nneɛma bi ase o. Ɛno nti na meka sɛ frɛ wɔn frɛ Nana no. Amoa wo. Amoa me, m'ani anye. M'ani anye. Nana nso ɔyɛ available 24/7 time bi ɔbɛfrɛ de biara. Ɛndeɛ nana boa. Ɔwɔ hɔ no ma wɔn. nana kwan. Dabi dabi ɛndeɛ mema nana kwan. Mm. Mɛsrɛ nana saa asɛm no deɛ wɔntwe nsan. Mm. Ne first interview a wayɛ ni mɛba de nana wɔ social media. Mo nyɛ biem. Mm. Mo nyɛ biem. Mo nana nkyerɛ ne nsɛm. Dabi dabi dabi. Bi na nsɛm ha nana. Nsɛm bi anha nana. Nana nyɛ politician. Dabi. Ɔyɛ ɔyɛ underground politician. Ɔyɛ underground politician. Mo mo nyɛ ma ne mbeyi ne mbɛto ɔma sɛ nkwadaa mm. nketewa mɛkata fere nana ho. Sosɔ no. Mesrɛ nana. Mm. Asante yɛbu yɛ ahemfo papapapapapa. Nokorɛ yɛmfa wɔn nni agorɔ. Nanso wodi agorɔ a politicians foɔ de adeɛ a wɔde bɛyɛ wo no Santehene mpo mma no de ne nsa bobɔ table so. Mm. Ne nte sɛ mo ahemfo nketewa. Wodi agorɔ ɔbɛma waka deɛ ni kwan sɛ woka. Mm. Mmerɛ wɔn kaa sɛ wɔmfa mmaa no so nkɔ bi no Region House of Chiefs hɔ no wɔmfa mmaa no bi nkɔ mu. Mm-hmm. Sɛ nnɛ kyɛ Santehene nyɛ wɔn hene anka asɛm a ɛbɛpue afiri Santehene anom aba no, ka ɛnyɛ asɛm papa. Nanso Nana sɔɔ n'akoma ne n'ano de ne nsa hwehwee table so ma ka table no kura yɛ awae. Hmm. Ne nyinaa yɛ asɛm yaw a na ɛwɔ Nana mu. Nti mɛsrɛ Nana. Hmm. Ma wɔnni politician eh, foɔ no akyi bebree. Hmm. Wɔn deɛ ne ba no yɛ eh, politician a wɔmfa ne sunsum ne n'ahoɔden ntaa n'akyi. Sɛnea wɔka sɛ ɔde ɔbɛtaa ne ba n'akyi daa. Ne ba no no N'asɛm na ɔka no deɛ ɛyɛ nokorɛ. Wo ba yɛ korɔmfoɔ koraa ɔyɛ wo ba. Nokorɛ. Na mmom no ɛdɛɛ mu na wafrɛ no watu no fo. Hmm. Deɛ nkɔ yie na waka akyerɛ no. Na mmom sɛ abɔnten sɛ nana bɛka sɛ deɛ wɔreka yi deɛ hmm. mesrɛ nana. Ntwa so. Ɛbɛbɛ bɛgu n'anim ase ama bi akɔka n'akonnwa. Ɛna ɔyɛ deɛ wie yɛnwie a na yɛntoa so. Wate bi da? Hmm. Woyi sɛ wo nipa korɔ na wadwene na ɛnyɛ adwuma. Wɔn a yɛka saa no, wɔn ne wɔn mma no yɛ a wɔpam wɔn gu abɔntene. Mɛtaa me ba no akyi ara kɔsi sɛ ewiase Nyankopɔn bɛfrɛ me. Me. Nti sɛsɛi Nana Wadawma eh, Kodua mo lɛtɛ no a wɔde baeɛ sɛ wɔn atwa mu no yɛnka no sɛn sɛ eh, ɛna sɛsɛi so ayi Ashanti region foɔ wɔn nso aba abɛsoɛ wɔn nyinaa i nti sɛsɛi baabi a ɛda yi ɛda no sɛn yɛnye national deɛ ntom anaasɛ sɛsɛi deɛ obiara ntumi mmɛto aba bio deɛ moatoɔ no ara no no. Mese, mese, sɛ ɔyɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ general secretary papa a, papa, yɛmpere yɛn ho mfa nyɛ adeɛ. Ɛna ɔni interest wɔ hɔ a, anka deɛ ɔyɛ kɔ ɔnyɛ. Wote aseɛ? Sɛ steering committee mokɔyɛ adeɛ a, mo mokɔ meeting a, mowie a mode ma NEC. Na NEC atena asɛm no so. Na wɔn wie a, region kɔ a asɛm no siiɛ no, Yɛtua to ama m yɛfrɛ ɔmo abisa ɔmo sɛ steering committee a mowɔ Ashanti region asɛm sei na akɔ so enti mommra na mommɛyi mo ano na mommɛkyerɛ yɛn mu. Mokyerɛ yɛn mu wie a ansa na moatumi atete biribi yɛatwerɛ lɛtɛ. Ɛnsɛ lɛtɛ no a wɔde rekɔ no nyinaa no saa steering committee no ara na ɛtwerɛ sɛ aba no injunction wɔ so, wɔn ho injunction ɛda so. Ɛno yɛ number one. Wo wie yɛ kɔto wie biribiara nsi ɛ nnipa nnipa 98% abɛto aba. Wo se abatoɔ no me deɛ me mpene matwam. Papa wate bi da? Na kyerɛ sɛ wokɔ wokɔ tena steering committee ayifoɔ no na wakyerɛ letter no sɛ wobɔtom. Wo wie a ɛnni ɛnni 15 minutes koraa na mode bɛto abɔntene. Nana wei a Nana ka ne ha sei ano ha sei no ma me bisa question bi sɛ wo gye die sɛ ahemfo nyɛ politics? Ahemfo deɛ sɛ saa na wɔn ka no wɔn mmara no mu sɛ ahemfo nyɛ politics. Wo sɛ ahemfo nyɛ politics but tie deɛ Nana ka yi o watumi akyerɛ process a sɛ abatoɔ bi kɔ so ne yɛnyi ntomu a in party no ɛno deɛ sɛ nneɛma a wɔsɛ woyɛ ɛno deɛ sɛ ne ba ne ba ana ne ba na akyerɛ no ɛno deɛ ne ba yɛka ne sɛ ne ba na akyerɛ no yoo sɛ metu yɛ ma nkɔ sukuu yi mhm. na me ba mede me ba kɔ sukuu mhm. na wobɛte sɛ meka borɔfo a hwan na ɛkyerɛ me wo ba na akyerɛ me ba yoo so ho ɛno nti na mepɛ sɛ mesrɛ nana sɛ mhm. sɛ nana fii sɛ ɔbɛyɛ politics politics di a mm. na nana mpa ne ntoma no na ɔfa ne ho nyim na ɔnyɛ dirty game mhm. so ho mhm. ɛno deɛ obi ahu sɛ woko apra de papa de aba na ahoɔhene no ɛda ne so no mm. ɛno ne me problem ɛno no ɛno ne me one problem okay so ho Sɛ aba ahemfo nsɛm deɛ a, mm. sɛ yɛ deɛ amanfo bebree kasa tia Asantehene, kasa tia Asanteman. Mm. Nti sɛ mpanyinfo no bebree fa yɛ asɛ yi o. Na wei na fa ya wei na ba mu no, na deɛ na ɛkɔ so. So, wura na wodi n'akyi no koraa no, yɛwɔ nkurɔfo bebree wɔ nso kɔ nnoma bi kasa tia. Mm. Yɛnte ahemfo bebree no nso ma yɛn interview o. Ɛkasa nea ɛden nso sɛ wo a wobɛkasa tia Asanteman, wo a wobɛkasa tia ma bi awura tia yɛ wura. Sei ne sei na ɛbɛsie. Ba sɛ politics mu na kokoduro wei wɔ hɔ deɛ a, ɛna na biribi nkɔ yie wɔ ahemfie. Na adɛn na ɛba manhyia saa akokoduro no Saa akokoduro no yɛnhu. Hmm. So saa akokoduro wei a ɛgyina FM so threaten warning akɛseɛ wei no. Mhm. Ɛwɔ sɛ saa nneɛma saa tuo wei fa mm. ɛkoma Asante. Mm. Na politics no deɛ ɛbɛkɔ ama obi aba ma obi aba ma obi aba. Nokorɛ. Ɛno nti na mennye nni sɛ Nana Boadu Nkansah no. Mm. Me deɛ menya nnye nni kɔpem sɛ ɔbɛsa aba abɔnten biom sɛ black ɛyɛ me a. Mm. Na deɛ mewɔ bɛka. Mm. Wei ne deɛ akɔyɛ yɛse yɛse. Edin deɛ obi koraa de Nkansa Boadu. Ah, nti wongye nni. So ɔte aseɛ. Na nim sɛ me ankasa me nua de Nkansa Boadu. Wo ara so nua de Me ankasa me nua de Nkansa Boadu. A na nka wɔpere regional chairman. Ne maame na efiri mu mhm. ɛna ama nneɛma akɔɔ fam kakra ma na nka wɔba abɛfa so so. Mm. Nti Nkansa Boadu deɛ ɛsesɛ. Mm. Nti ebia na me nua no na atwa ne ho. Na ɔkɔ ha. Yɛde nana aka ho. Saa. Hmm, me nua nso ɔsa yɛ nana saa, Nana Nkansa Boadu. Yɛsɛ sɛ ɔno wafa din mmiɛnsa ne nyinaa. Yo, mate. Nti wei no yɛnya abotrɛ. Yɛnya abotrɛ ma nana. Na yɛnhwehwɛ mu. Yɛnhwehwɛ mu. Na nana sɛ yɛampa sɛ yɛ nana a. Mm, wobɛhu. Mehu. Wa so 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 na nana wobɛkɔ ne mɛkɔ mɛkɔ fie mɛkɔ fie kɔdi nkɔmmɔ. Mɛkɔ fie mɛkɔ bisa. Ɔsɛ wokɔ. Mhm. Ebia na nsesaeɛ na ɛwɔ ahemfie no mhm. ebi aba sɛ sɛ wobɛtumi yɛ politics bi a na nana kyerɛ mu ɛfɛ sɛ deɛ black Ɛsɛ politics ni yɛtumi yɛ o. Mm. Ɛm sɛ saa. Mm. Ɛne na yɛ deɛ ntoma abɔ yɛ ntoma no ne yɛn nyinaa akɔ fire. Na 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 interview no ɛwa. Yɛntumi mmɔ ne nyinaa. Ɛwa deɛ bɛwa. Bɛ wo edu ebi a no makae bi na mɛkɔ fa aba. Ɛna sɛ wɔsi fie nyinaa ma Bawumia o. Ɛna mka sɛ ebi a na wɔyɛ underground artist. Oh, wɔn sɛ yɛwɔ mpanyinfo ɛwɔ ɛ. Ɔdɔ party no anaa sɛsɛn na ɛhɛn ebi ɔdɔ party no. Ɔn sɛ yɛwɔ nti na meka sɛ yɛwɔ ahemfo no bi wɔ hɔ a wɔn yɛ underground underground fo no politi politician nti asɛm bi sɛ ba a mhm. ɛni kwan sɛ mo nsɛntwerɛfoɔ no mokɔ yi underground foɔ no bom pie so hmm. ɔn sɛ ekuo yɛte kuo a yɛwɔ patrons mo ka ne sɛ mm, patrons patrons mhm. wɔn na de sika ba mi yɛ kɔ baabi a so wɔn nhu wɔn mhm. ebi wɔ party bi yɛn saa nti na na wɔhwɛ a wɔyɛ politi wɔyɛ sponsor for politician. Te sɛ nsɛm bi ba na ɔhwɛ nneɛma bi a wayɛ na sɛ mm-hmm. mokɔtoto n'ano a, mm. nana bɛka deɛ ni kwan sɛ wɔka. Okay, mo de nana ato asɛm mu. Mo de nana ato asɛm mu. Mm. Mo de nana ato asɛm mu. Mm. So yɛbɛsrɛ yɛahemfo no sɛ yɛsi bu wɔn so obi mm-hmm. kasa tie wɔn bɛyɛ yɛ ya. Nti asɛm bi bɛsi ɔsɛ ntɛmpa no a ne yɛbɛbɔ nana abɛti. So mm-hmm. ɛhɛn ɛba saa na wesa hyɛ ɔba no ɔyɛ ɔno nso yɛ politician. Ɔbɛfa ya. Na ɔne ɔno mmom ne deɛ wosusu sɛ wo ne n'anya no ani ɛna ɔde asi ani na ɔhyɛ ɔbaa akyi ahemfie ntɔkwa saa ne ɛko no mm. kuro bi wɔ yɛ mmaa kuro mmarima ne ɛkɔ saboɔ ne ɛde abrɛ mmaa ne mmaa ne to boro mu so na wo bɛrima akɔto boɔ deɛ yɛ mmaa kuro ɛde na akɔto yɛ wɔnya amane wɔ ahemfie tina santɛn ne ka kyerɛ sɛ ɔno maame nya asɛm na ɔde ba deɛ ka ɛho sɛ watu ho adeɛ so na woba mm. Wantumi ansiesie asɛm no wɔ fie na ade ba. Mm. Oh, watu dadaada. Mm. So ho. Mm-hmm. Nti mɛsrɛ nana. Mm. Sɛ ɔyɛ underground no a, mm-hmm. ne ba no deɛ mm-hmm. ɔyɛ ɛɛ fɛn sɛ. Ɔnyɛ underground. Ɔnyɛ underground. Obi ehu no, star, obi anim no. Ɔnfa apɔw ne ma no. Na ne ba no mu. Ɛna Santehene kaa bi mmerɛ bi. Ɔse hwɛ, deɛ motwerɛ baa nyɛ no na mɛka ho. Mea mɛka me deɛ. Mea mɛka me deɛ. Nti nana ntwerɛ ma ne ba no, na wɔnwe ne baba. Nana sɛ wɔhu sɛdeɛ katakyie fifa Wɔ pire yi a mogya pram ni. Ɛna n'aba yi soso yɛhu sɛ ɔnso ne nsa da adeɛ mu saa sɛ ne nsa mu abu bi a ne nsa mu abu. Mm. Na adeɛ baako a ɛhu ne sɛ nana nsɛm ɛba ne nsɛm abu mhm. yɛankye no. Dabi yɛankye no. Katakyire tiri apira. Yɛakye no. Hmm. No. Mm. Na wei nyinaa no mede aseda bɛkɔ ama Kennedy Agyapong. Oh, na ɔno obesi mu sɛ. Ɛno de ne din nim o. Dɛn na ne din nim. Mede aseda ma Kennedy. Wode aseda ma no. Mm. Sɛ ma na Kennedy wɔ party no mu a na wɔn nso wɔn nyi ne yɛntumi ne ne nyɛ adwuma. Wei nyinaa bi ansi da. Asɛm si yɛ Kennedy mu kwan ɔfa so a ɔkeka nneɛma bom ma asomdwe ba. Wɔn bɛfe Kennedy rough. Hɛ wɔn nyɛ hu hwee o. Saa. Fair show ni. Dedidi so so ba. Awurade a. Dede na sɛ na sɛ Kennedy onyaa party no. Onyaa party no wɔm. Na nkyɛn wɔn nam so wɔn nhia no. Wɔn yɛ tɛ no tete bi. Ɔno na ɔmo nso ɔmo nhia no. Ɔmo nso ɔmo nhia no. Ɔno nso so ɔmfiri mu nnɛ. Ɔkyena so ka ho. Ɛsɛ ne sɛ ɔno nso deɛ ɔyɛ ɔyɛ sɛ tuma kaa no. Mhm. Ɔno nipa baako foɔ naa. Mm. Ɔno mo jɔt. Mhm. Kaa no ɔsɛ ne driving mirror. Mm. Mate ni nka ho. Mhm. Wɔsɛ ɛwe bese. Ɛna pio kakra bi so a wɔsɛ ɛtwa bie. Kaa no wosan ne ho amane. Wodi n'akyi amane. Asɛm ato. Oni headlight adeɛ sa so so a wɔmpake. Dabi. Ɛno ano sɛ ɔwɔ korɔ. Na yɛ sɛ asɛm no ano ayɛ dɛn? Ayɛ dɛn? Nti yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛbɛsrɛ NPP party no mm-hmm. sɛ me party no anyini. Mm. Ma mo mfa ntɔkwa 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 sɛ yaa esi a na ɛsɛ ɛtim legal wife no odobroni camp no ahyɛ aseɛ. Katakyi katakyi so akasa. Ɔda ɔgye ɔgye ayɛ nyinaa nso ɔkukyire nsɛm bi aba abɔnten. Ɔno nso n'ano nna. Na n'ano nna sɛ yɛka asɛm hyɛ n'ano wɔma n'ano nna sɛ. Ɛboro na ankiki na na. Yɛka asɛm ahyɛ n'ano yɛka asɛm ahyɛ no. Yɛka ma ahontɔ nwie. Dabi ɔsɛ ɔklɛ ne ntɛntɛm onim Ghana woma mframa mmerɛ kakra bɛtɔ so a yɛbɛgye adi ɔsɛ ɔsɛ ɔte ase Ghana saa ne ɛteɛ ɔma mmerɛ kakra mframa kakra fa so yɛka sɛ ɛyɛ nokorɛ ntɛmpa no a na ɔyi shoe press release ɛde by the records ɛde press release by press release ne dan dan ntɛntɛm fidie no so obiara nya bi akenkan na mmom meka ne nyinaa aboa ano de ama ɔnana ma wate ase a ɔse watete sɛ yɛsɛ ɔde kyɛw pa asi ɛyɛ kyama wuntumi mo so sɛ ɔmo mfa nkɔma Nana Nkansah Boadum ɛma no. Sɛ wayɛ dɛn? Sɛ ɔpa wɔn kyɛw deɛ esii yɛ na ntwa yɛ nti ɔpa wɔn kyɛw wɔn mfa nkyɛ no. Nyabotrɛ. Obi bɛpa obi kyɛw no na wafom no. Nokorɛ. Sɛ wotie wɔn nsɛm no a, ɛkyerɛ sɛ mpanyimfoɔ na ɛde lɛtɛ no kɔ sɛ wɔmfa injunction nkɔma wɔn. Nokorɛ. Nti sɛ yɛsoma me sɛ memfa injunction mmra mede injunction brɛ wɔn na yɛbɛbɔ mi a, mesan akɔpa kyɛw. Nti ɔsɛ watete. Hwan na ɛkɔkaa saa kyɛw pa wei no? Wɔsɛ watete. Yɛhu videos no bi nso so a na kyɛ me wotumi akɔ akɔsra ɛyɛ eh, Nana Nkansah Boadu ne ne ba yi a ɛsɛ ne nsa da adeɛ mu yi na ɔkɔsrasra wɔn ne mpanyinfoɔ bi a ɛkeka ka ho. Nti ɛnna asɛm a ɔka yi yɛ sɛ ah ɔno picture yɛ ehu ne video sɛ yɛ ehu yi ɛno na ɛno na na yɛ kyɛw pa no anaa? Nti ɛno na ɔka sɛ. Ɔn sɛ party biara obi yɛwɔ propaganda mhm. kontompo ɛne nokorɛ sɛ mhm. wɔn NPP foɔ wɔn dɔ wɔn ho o. Wɔn dɔ wɔn ho. Sɛ wɔn obi nya asɛm a na wɔn nyinaa bɛ support wei o. Mhm. Sɛ wei so de wei nya asɛm a na wei akɔ support wei. Saa ɔdɔ na ɛnni NPP party no mu na wɔn bɛbrɛ o. Ɛne ne ɛnnɛ. Oh, ɔdɔ nim na nka ɔdɔ wɔ mu a nka deɛ Kennedy Agyapong ayɛ nyinaa yi mhm. cars a Kennedy Agyapong atɔ ne ne kaa wabɔ mhm. ɔn sɛ nana sɛ wasi dan mm, ɔsɛ wasi dan ama Bawumia Kennedy ɛmoro dan wayɛ deɛ borɔ kyɛn dan so saa ɛsoso yɛ nyina yɛ ti nana dan na wasi no ɔmo nyina yɛ o ɔmo nyina yɛ nana ɛnyɛ abotrɛ nana bɛka deɛ nka o ɔmo MPP foɔ ni nka yɛ o mm, katakye ɔmo bɛyi nana yɛ katakye se ɔnsoma obiara Ɔnsomaa obia, ɛyɛ MP baako ɛɛ Jerry Ahmed ɛna ɛbɛsraa no na ɔbaeɛ no ɔsee ɛyɛ minority leader ɛyɛ Honourable Afenyo Markins na asoma no sɛ wate sɛ wapira no ɔmmra mmɛsra no mɛhwɛ sɛnea ne ho si teɛ. Hwɛ Kanigya ɛɛ Katakye Afirifa me nua no no ba ɔnyɛ smart ɔnyɛ smart paa. Kwan bɛn so Nana? Hwɛ sɛ mpanyinfoɔ sɛ yɛde injunction mhm. ɛbɛ akɔto biribi so a mhm. sɛ kɔɔtofoɔ a ɛna ɛde lɛtɛ no kɔ mhm. ɛnyɛ katakye na ɛde kɔ de okɔ na ekoku ne sɛ ofisi baabi a ɔkɔ no hɔ yɛ dangerous a ɛnyɛ national security foɔ na ɛsɛ ɛde kɔ nti ɔsoma katakye hwan na ɛsoma katakye ma akɔgye n'ani so yi. Nipa korɔ mmaa abɔnten so mɛka asɛm na mesoma ano wɔ. Katakye so tuma bi a ɔpere. Ohun sɛ ɔpere wɔn. Ah na deɛ ɔyɛ ne sɛ ɛsɛ saa na ɔbaa yɛ a ɔwɔ team legal wife anka ako ama no na ɔkɔ ne nam baabi a ɛnɛ yɛ bu. Ɛnyɛ awadesɛm nti legal legal fo nya mmaa mu. Na ɔbɛ keka ɔmo se ɔmo bɛ drag de na wale aba mu wo de ɔte abɛhu. Hmm. Oh ɔmo de na wale bɛbɛ mu. Hmm. Ɔmo bɛ drag de na wale aba mu ɔbɛ team legal wife awo ntɔkɔ wo nkɛ kɔ. Ɔnkɔ bu sɛ obi nim. Nana woka sɛ woka woka sɛ woka ɛwɔ sɛ nana yɛ ɔyɛ ne interview de ɔde asɛ ɔde nsɛm bɛba. Nsɛm so de gu so ɛbɛba katakyie fifa se. Ahmed ba bɛsraa no no, ɔbɛsraa no no, ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛyɛ Honourable Afenyo Markins na asoma no sɛ ɔmmra mmɛhwɛ ne n'asetena mu, ɔmmɛhwɛ sɛdeɛ ne ho si teɛ. Gyina hɔ kakra ma me. Katakye se hwan na ɛbɛsraa no? Ɔse ɛyɛ MP, yɛfrɛ no Jerry Ahmed, ɛna ɛbɛsraa no. Na ɔbaeɛ ɔse. Ɔse hwan na ɛsomaa no? Afenyo Markins na ɛsomaa no. Sɛ Afenyo, Afenyo Markins na ɛsomaa no a, ɛna hwan na ɛsomaa Katakye afiri fa Yakobo ni? Ɛno nso yɛ Afenyo Markins na anaa? Ɛhɛn, ɛne deɛ wanka no wɔ mu. Ɛnea Katakye mmɛkyerɛ nipa ɔsomaa no. Ɔsomaa no wɔ. Ɔsɛ saa nsrahwɛ no nko ara na aba so. Hmm. Ɔnsoma obiara sɛ ɔnkɔpa kyɛw ma no. Hmm. Kyɛma wontumi dɛ ɔpere o. Ɔnsoma obiara. Nka Jesus ne ka bɛbɔ ne dua. Sɛ ɔnkɔpa kyɛw ɛma no. Ne nana nti wotu sɛ ɛti ɛyi ɛyɛ kɛtɛkyɛ efi va nti ɔsɔ ɔbɛdɛ ɔbɛdɛ ni. Ee. Twɛn ma ne ho ntɔ no ɛ meba yi metu fo. Press release ne di kan baa yɛ na sɛ mm ɔnka na no ntu. Ɛɛ wɔboaboa no. Sɛ mi wɔnfa nkyɛ. Na ahwɛ sɛ wɔsi ɔnya adagye yɛ ti hɔ yɛyi ne ti beebi yɛpira ne nyina na yɛ camera da so a yɛtwa to hɔ da mm. bed no so nyina ne yɛtwa ɛsɛ yɛtwitwa nneɛma no bebree de ato hɔ. Na sese no NDC de na wɔyɛ aboa kanagya ɛɛ kɛtɛkyɛ firi fa. Oh ana ɛwɔ sɛ wɔyɛ biribi ɛboa no wɔn yɛ dɛ na ɛboa no. Ɛwɔ sɛ wɔn koma no. Ɔsɛ ɔnni wɔn party nim. Hwɛ wɔn kɔfa ɔbaa bi a wɔn kɔbɔ ne national health insurance panyin o. Ɛnam ne so. Ɛnyɛ kɛtɛkyɛ firi fa nka ɛtoɔ yɛ nyia ahwɛ hɔ. Ɛno ampa ampa. Nti nipa na boa ɛɛ sɛ ɔbɛboa ɔman Ghana o nti sɛ ne mmoa no ase dɛ mo de ma no ni ana. Nti ɔmo kɔ ɔmo kɔ koma no. Ɔmo nkoma no sɛ sɛ wɔn aban na ɛwɔ soɔ. Sɛ wei yɛ home match wɔn sɛ wei yɛ home match. Dabi home match so a Mahama kasa ɛyɛ. Nti ɔmo bɛka bi ma no. Ɛɛ ɔnka bi ma no. Ɛde yɛ fie efi afi sɛm yɛ fie na asɛm. Ɛsɛ wɔn nyinaa yɛ Ghana foɔ. Wontumi fira abɔnten ma bɛka fie asɛm ma ne nyinaa. Wɔn nyinaa yɛ Ghana foɔ. Ɛsɛ sɛ katakye katakye ganya government hospital no da ɛna yɛn npp fo hospital. Ɔda government hospital. Ɔgya ayarehwɛ. Ɔgya ayarehwɛ na wɔn akora na ɛbɔ ne ho ka. Ɔno awie de na ɔno abɛbɔ no ano. Na bi na polisi fo wɔn guide no hɔ no ɛwɔ na ɛwɔ na odu wɔn ka. National security fo wɔn de kɔ yi. Sɛ aban na abɔ ho ka. NPP wɔ bi. Sɛ NPP wɔn de sɛ mia o. Wokɔ bi na wɔn tua ka polisi ni bi ani wɔ akyi o. Hwɛ na akufo addo kura sɛ oni security. Ɛna party ni mu ara no ɛm sɛ mu ndwo. Ah, ɛmu bɛdɛ na adwo. Dɔm de ɛkɛnɛ Japan no. Wei yɛ nketewa. Apart from wei nyinaa esisi a yɛde oh ha sɛ yɛde injunction ato so. Mm. Aba no a moato no wɔ ase no yɛngye ntum fi sɛ injunction ɛda so nti yɛngye ntum. Ebi mo sɛ yɛ dabi da. NPP party no obi ayɛ master o. Dabi da yɛntie ne nnɛ ɔkyena ka ho sɛ injunction or no injunction yɛato yɛ aba. Mm. Wontumi nsa nsi ha mmɛto aba foforɔ. Ɛsɛ wei ne. Deɛ ɔwe ne wɔ hɔ no tie no. Election yɛwie yɛn yɛni election biara kɔ bi until the next 4 years. Ɛne da akɛse bɛɛ fua. Kwaku Ofosu. Ɔno firi he. Ɔna ɔna esi a yɛkasa yi. Aha abatoɔ no kɔmaa no ɛwɔ hɔnom. Nti ɔbɛyɛ dɛ. Afigya Sɛkyerɛ East hɔ. Ɔbɛyɛ dɛ. Ɔno na yɛto aba no ɛde maa no. For deɛ. Sɛ ɔmɛyɛ chairman. Aha nti ɔno. Ɛna ɔkasa yi ɔsɛ abatoɔ no sɛ mo de ngya ngya ɔngye ntum. Ɔnyɛ original chairman. Mepa mepa. Mpɛsua ase chairman. Ɛna ɔkasa sɛ ɛna ne nyɛ ne chairman ɔntumi. Ɛti sɛ meda me team ano as chairman. Election bi anu a mɛhwɛ sɛ ɛbɛsɛn asi ɛwɔ saa constituency wei mu biem a ɛfa constituency executive ɛho. Yabɔ yɛn nsam ama no. Nya pause. Mabɔ pause. Kɔyɛ ɔnyɛ NDC ni deɛ. Newly elected chairman. Ɔnyɛ NDC ni. Ɔyɛ NPP no, ɔhyɛ NPP ataadeɛ. Ataadeɛ nka hwee o. Mm. Chairman nkasa sɛ yi o. Ayi, wɔn de asɛm bɛba o. Mm. Ti yɛ sɛ asɛ party no mmara ne n'asɛdeɛ so. Dabi yɛ ni so. Party members nankasa ni party no mmara so. Chairman, chairman de asɛm bɛba. Mo nwura nwura ataade no first one bi a na NDC deɛ hyɛ aseɛ. Dabi NPP deɛ na ɛhyɛ no. Ɔsan gye ne specs saa. Chairman newly elected na ɛkasa yi. Chairman nkasa saa. Ɔsɛ ɔmma kwan mmeyi nto aba foforɔ biara wɔ hɔ. Mpanyinfoɔ no gu wɔn nkran hɔnom na wɔyɛ wɔn atie. Deɛ ɔsɛ nka ɔka ne sɛ, sɛ mpanyinfoɔ de lɛta aba sɛ injunction no mhm. abɛtwa so nti mhm. ebi a yɛn nsa nto aba no foforɔ a mhm. ɛyɛ total na mo de bɛma mpanyinfoɔ. Mpanyinfoɔ ɛka yɛ bɔɔ yɛn ni. Mo ntwa yɛn ka na mo bɛyɛ foforɔ. Na yɛn nyɛ foforɔ. Kyɛ mpanyinfoɔ hwɛ no to mo ntumi ntua ka na. Na wɔn fa wei ne saa. Na wote hɔ sɛ wo mpene ne mpene kyena deɛ a wote hɔ wonyɛ regional chairman mpo. Mpɛsoa ase chairman ɛna ɔkasa sei na sɛ wekura ka contempt akye no. Saa. Mm. Ɔsɔ ɔsɔ ɔma kwan. Sɛ party party mba no mm-hmm. party mmara wɔtia party mmara so. Nokorɛ paa. Kɔsɔ mpanyinfoɔ kasa a wonni ano. Dabi. Ɔsɔ ɔde buo so ma mpanyinfoɔ. Ɔde ma mpanyinfoɔ. Na sɛ ɔto ama yɛabɔ yɛn nsɛm ama ɔde a ɛna sɛ chairman ɔnyɛ ndc ni deɛ. Teɛ. Sɛ woba Ashanti region a, yɛwɔ yɛ party Wɔn structure, ka na wɔn amfa Asante region so yɛwɔ anka yɛ ho wɔn party ntumi nka ho. chairman, yɛwɔ yɛ party first vice, yɛwɔ party second vice, yɛwɔ secretary, yɛwɔ organizer, yɛwɔ youth organizer. Wɔn nyinaa ka abom aba abɛsoɛ yɛ in. As I sit here, meyɛ party chairman ɛma fi. Nana, baabi a mpanyinfoɔ se aha yɛgye tom a ɛnyɛ yie, yɛde injunction ato so, nti wode ɔmo holding on with ɔmo ɔmo vote no, yɛbɛyɛ no yɛka nsɛm no nyinaa wie a, yɛbɛto hɔnom aba no later no, ɔmo a yɛyiyi ɔmo wɔ saa hɔnom a yɛse yɛngye aba no ntom no, mpanyinfoɔ a ɛwɔ Ashanti region aka abom akɔ swear ɔmo in. Maame mesrɛ wo, ɛhɔ deɛ mɛmfa nkɔ hɔ. Ɔno nko ara na ɛka. Na na ɔka yi nso ɔyɛ ne delegate sɛ wɔn abɔ nsɛm ama no. video bi anaa a kyerɛ sɛ obi kɔ so obi in. Ana yɛate sɛ yɛ so mu in. Wonim sɛ party wɔn wɔ biribi yɛfrɛ wɔn propaganda nkontompo ɛne nokorɛ sɛ menyi wɔn nni o. Mm. Nti wogye wɔn di. Mm. NDC NPP okɔgye hwan na adi. Maame. Wɔn yɛ gyidi ayerɛ wɔ mu. Na mi ngye wɔn nni. Ebetumi aba sɛ wɔn boa. Ah, na deɛ ɔka sɛ wɔka nokorɛ bɛ na wɔ mu. Ɔsɛ yɛasoɛ wɔn in. Mpanyinfoɔ no mmom se yɛ yɛbɛto no foforɔ. Woso se yɛasoɛ wɔn in. Yɛn mu deɛ ne yɛmfa. Hmm? Dark bɛɛfoɔ yi. Ana asɛm nsɛ no mɛhu sɛ there are nneɛma bebree pa akyew ɛwɔ party no. Yɛwɔ ha ɛna 2016 ɛɛ Mahama ne ɛyi ɛyi kɔɔ kɔɔto no. Akufo-Addo. Akufo-Addo. Ɛkɔɔ kɔɔto no. You and I were not there. Saa abirɛ ne yɛte saa aborɔfo no nyinaa. Sɛ Mahama Mahama susu sɛ Akufo-Addo awia no. Ekosi sɛ. Ɛsɛ wɔn kɔ tena se next 4 years no waba. Next 4 years no waba yi. Nokorɛ. Ghana president biara ba wɔsɛ yɛ abɛto hwee mm. so wobɛhu ano ayɛ yie sei pam abɛto hwee wobɛto wo kaa wote kaa mu so abɛto hwee mm. na me koraa mɛka sɛ mabɛto bibi mm. nti kontompo ɛno nokorɛ sɛ ɛyɛ saa na ɔmo teɛ nti wei a ɔmo yɛ nyina ɔmo afu nti na ɔmo yɛ ɔmo afu a o maame ɔmo afu yɛ sɛ sika yɛbɛto hɔ sɛ ɛbɛm yɛbɛto aba sɛ sika kɔsi chairman so nti campaign ɔmo yɛ yɛ a ɔyɛ nya nya mɛsi chairman so Chairman sɛ ɔmma kwan. Chairman sɛ ɔbɔ ka. Mm, chairman sɛ ɔmma kwan. East constituency. Mm. Sɛ dɔm tɔ n'akyi. Chairman wa no. Sɛ sɛ. Na wo kɔrɔ. Sɛ yɛ fi yɛ chairman wi ni. Ɛwɔ na wi ni chairman. Na ɔyɛ party ni. Na biribi akɔ so. Na kɛse kɛse yɛ sɛ ɛtoro nfura asɛm bɛba. Nana ti ha ha ehu ehɔ hia me. Ɔse. Mennom no da. Hmm. Obi se ɔwɔ Nkran na biribi asi ɛwɔ party no mu Ashanti region. Na sɛ ɔso wɔmma mmɛpɛ nti na ɔte hɔ nom mmom rehyɛ mmara ma wɔn sɛ yɛngye ntom a. Na mepɛ sɛ mema party no nso hu no sɛ yɛreba mu a yɛrecampaign no, nnipa 1,155 na epue abɔnten sɛ wɔreba abɛto aba ama yɛn. Ɛno no represent 92 percent of the delegates. Yɛntena hɔ sɛ party mfa yɛ delegates a wɔsɛ wɔn adagyeɛ anim ntwitwi fam. Afigya Afigya Asekyere East, Asante Akyem Central, mesrɛ meka wɔn nyɛ nnipa nsene Afigya Asekyere East constituency. Enti sɛ saa letter no na wɔn stand by deɛ a, wɔn nka hwee nkyerɛ Afigya Asekyere Central. Ɔsɛ wɔn de letter no na wɔde aba, wɔn nka hwee nkyerɛ wɔn. Papa wei sɛ ɔnya chairman no a. Nana yɛtɔ aba no ama no so onya chairman na wɔ yɛtɔ aba no ama no newly elected. Ɔde yɛtɔ aba no ama no. Ɛmmoa no. Kwaku Fosu kwa ne de ne Kwaku Ofosu newly elected. Nyɛ saa na ɛwɔ sɛ ɔyɛ wɔ party mu. Ne kwan sɛ ɔkasa saa. Party mpanyinfoɔ wɔ mu. Nana ɛyɛ hu sɛ bi a yɛsan ato aba no foforɔ bi ɔbɛsan ɔbɛwe nti na ɔkasa naa. Dabi o na sɛ ɛɛ gab a wonya yɛ yi deɛ na deɛ na ɛbɛsi ɛbɛsesa. Na sɛ biribi nkɔ yie na sɛ motwa gu mu. Na sɛ hu wɔ hɔ. Wia na moawia mu sɛ wonwia mu a sɛ wo okay sɛ nyɛ wɔn na nyaayɛ mhm. ɛna yɛsi yɛ sɛ ɛkɔto foforɔ a mhm. nka deɛ na ɛha no hmm. Hmm? Hmm. ɛnyɛ wɔn aso na ato ma wɔn ho nipa na ba bɛto ɛna ɛna no so yɛnfa nɔmba na ɛto sɛ nipa tere kora ba na mmienu to ma wɔn wɔwi ni ɛnyɛ presidential no aka sɛ bi a yɛpɛ 51% ɛna yɛpɛ 50% nti deɛ na wɔn ani abiri yɛ deɛ maba yɛ moto ɛne ɛsɛn bere ma adeɛ nyinaa yɛ pɛ yɛ kan kɔ ɛne mp nyinaa sɛ ɛna awi ni nti sɛ wofi sɛ nwiamu bi nkɔɔ so ade nti na w'ani abere sɛ sɛ nnipa bebrebe wɔ nyinaa ato ama wa mhm. de na esi kwan sɛ yɛsa ato bi bɛsesa mm. sɛ yɛ kwan papa so a de na esi kwan mm. ei kontompo ɛno nokorɛ sɛ mm. ha party no no ɛna nsɛm yi deɛ mengye nni sɛ ɛto bɛtwa nti a katakyie bɛsɔre na ɔso so ne deɛ aba ɛnya yɛ twɛn no saa ntɔkɔ ɛto bɛtwa 2029 nana nka sɛ ɛkasa no ɛto bɛtwa 2029 2029. Nduro ni ato aba awie. Ni ato aba. NDC asa aba. Nti ɔmo do mo si. Nana nka sɛ kasa no ɔsɛ ɛyɛ katakye kora omfira omfira agona. Ofiri yi. Yɛ sɛ ah katakye mfira agona sɛ. Yɛhu video tama na. Kɔnfɔnɔkye kɔnfɔnɔkye mu kuro. Ofiri bepɔ omfira brɛn sɛ ah sɛsɛn. Ɛna sɛ ne nyinaa yɛ kɔnfɔnɔkye kuro. Ne nyinaa yɛ kɔnfɔnɔkye. Ne nyinaa yɛ kɔnfɔnɔkye kuro. Nti o deɛ sɛ omfira agona deɛ a mmiɛnsa na aka ne nyinaa support wɔn yɛ fo a na mmiɛnsa ne nyinaa so wɔn hia katakye afiri fa ne ba no bɛyɛ mp wɔ yi. Hmm. Nti na meka sɛ nipa na ɔyɛ interview nana no waha nana o. Ɛɛ asɛm ha nana. Ayɛ te sɛ obi abu afuo mhm. na ɔhwehwɛ obi de abufuo no ama no na ɔbɛtwam mm. na ɔde ama ne ne ma wo mm. ankrato. Ɔgye nkra kɔ mu obi. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛbɛsrɛ. Ne kura sɛ nana de ne ho bam koraa. Mm, dabi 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 dabi. Na eh politician wodi wɔn kura wɔn bɛgu wɔn anim ase o. Wɔn bɛgu wɔn anim ase. Na hwɛ dɛ wɔn de ayɛ santehene. Politicians bitumi de wato ase. Ah. Ewia ne atwe yɛn ho na Mese yɛwura Mahama ɛkan ɔse ɛduru deɛ ɛden ɔsu kyerɛ Santehene mhm. President Kufuor kan bi JJ Rawlings aka bi mhm. Atta aka bi mhm. ɛnso nkwadaa sukɔ no mma ɛkasa tia Santehene no mm. President nkyi wɔ bi ama Asantehene ba ɔno yɛkasa tia no deɛ ɔhyɛ aseɛ kyekye obiara wɔ baabi a baabi a baabi a kɔ kɔ wɔ ne sɛ Santehene bɛsa yɛ saa mistake no bi mu anaa mm. sɛ mo deɛ mo kɔfom asɛm baa na mema gye atae na ano yi a ɛyɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ wei Bɔkofoɔ ne ɛɛ sɛ Sesalafoɔ ntɔkwa yi o ɛne ɛhemfo mpo werɛ fi. Yɛsii serɛ mu yi. Yɛsii serɛ mu yi a yɛwura Mahama yɛ werɛ gye sɛ Santehene. Santehene bɛka nhyehyɛeɛ ɛwɔ hɔ a na amanfoɔ twa bɔ no yi. Yɛtwa bɔɔ president. Ɔde Santehene akɔto amanneɛ mu kwan. Wɔntra no baabi. Na nka wɔnyɛ w'asɛm anka ɔfa ho bɛyi. So ɔte aseɛ. Nso so mpiapia papa no a na mode papa no kɔ. Asɛm ba a na mo asa adwe. Nti me deɛ Kennedy a na meda no ase. Ɔtwee ne ho sɔm sekansi a na ɛyɛ sei. Ah Kennedy wankɔ asɔɔbo. Na nkurɔfoɔ bi nso ka ɛreka asɛm bi, wɔn bɔ kɛtɛkyi aba ba so. Me nso mahwɛ saa mahwɛ video no ho kakra. Wɔn sɛ ɛberɛ a na ɔkɔ hɔ nom de ɛɛ injunction yi akɔ injunction sɛ nsɛm yi a ɔde kɔ yi, wɔn sɛ ataadeɛ a na ɛhyɛ no no, na ɔhyɛ asanteman ataadeɛ. Sɛ asante so akadeɛ so deɛ. Na sɛ asante region fiti a na obi ahu. Asante region so na ne yɛ to. Mhm. Ɔhyɛ asante akadeɛ. So ataadeɛ na ɛhyɛ no. Nanso ɛberɛ a pinkyepinkye yi baeɛ a mogya nwunu no na yɛde handcuff gu ne nsa de no akɔ police station no, tɛmpa no ara ɔdane atade no ani ansa na ɔde ata ɔdane atade no ani ntɛntɛm koraa ansa na ɔrewura police station hɔ. Nkurɔfoɔ se ɛkyerɛ buo bi a ɔwɔ ma Asanteman. Nana yɛnhwɛ adeɛ. Ɛɛ ɛyɛ ɛbuo a ɔwɔ ama Asanteman yɛ tam a na Asante ahofama ɛwɔ ne ho. Na adeɛ a Katakyie yɛeɛ a aboa ne sɛ, sɛ na atade no anim wɔ ɛhɔ na mogya no repra no a, mm. ka akae Asante ntɔkwa. Ka saa ntɔkwa wei bɛyɛ tribal war. Mm. Because sɛ wɔn bu ataade na na ɛhyɛ kane ɛ ɛ katakyie no koraa nka wɔn mpira no. Nka wɔn nso nfa respect mma no sɛ baabi a wakɔ gyina wakɔ ate sɛ Santehene asoma wo na wakɔ gyina saa tam woyɛ Santehene. Na yɛyɛ adeɛ wɔ Asanteman mu. Wontumi nhyɛ party ataadeɛ nkɔ hɔ na wahyɛ Asanteman ataadeɛ, hyɛ yɛ wura ataadeɛ. Na sɛ biribi koraa si a moantumi amfa mo ani anto ataadeɛ no mpo. Te sɛ polisini koraa hyɛ ataadeɛ a na ɔyɛ civilian ni mpɛ sɛ ɔde ne nsa bɛka no because of ɔhyɛ uniform. Wobɛhu sɛ obi bɛtumi ne obi anya polisini anya ntɔkwa sɛ aban ataade na ɛhyɛ wo no ntra o. Respect wɔ ataadeɛ no ho. Baa mo maa mu ataadeɛ no a deɛ ɛnya aboterɛ. Ɛwɔ do wɔ do wɔ do a ɛbɛba. Ɛbɛba. Indiafoɔ twene wɔn sɛ egugum. Ha! NPP sɛ ɛbɛdwo nana. Ɛnyo ɛnyo ɛnyo. Sɛ ɛbɛdwo. Ɛnyo. Ɛgye ɛbɛdɛ. Afei na ɛbɛdɛ. Mɛ sɛ wɔn bɛdaa na ɛdedaa na ɛdedaa na ɛdedaa. Wobɛhu sɛ ɛyi abɛyɛ president. Ɛsɛ edu nkatia. Ɛsɛ edu nkatia. Abɛyɛ president. Ní ɔbɛyɛ president a ɔde bɛ kaka. Ɛyɛ debate fo sɛ ɔmo ɛyɛ Kennedy honourable Kennedy a ɔmo de ɔmo ani ato no sɛ ɔmo ɛde kɔto n'anim asrɛ so ɔmo di ɔmo party n'anim ɛnfa ma wɔn. Ɔmo di anim deɛ ɔdi anim deɛ Kennedy bɛ wini. Baabi a Kennedy bɛ gyina for president bi ɔmo de bɛ ma no. Youth yɛ nipa ni hia no. Wɔn bibi de wɔn bɛ di ne hwamɔ. Nti wɔn kɔ the base. Ah, wɔn kɔ the base. Sɛ mɛ mmerɛ bi woka sɛ mɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nu abɛ na wɔn sɔ wɔn nsam na pira mu mogya. Nti Kennedy pa wɔn kɔ gyina kɔntɔnkorɛ Ghana fo bɛto ama no. Mɛka hmm. maka saa asɛm nyinaa kyerɛ no. Ɛyɛ nipa ne ehia no, nye party ne ehia no. Hmm. Nipa no mum ne ehia no. Do bɛyɛ adwuma, de ne ɔde bɛyɛ adwuma ne ehia. Ne ehia no. Hmm. Nyɛ nyɛ p party party. Dabi dabi dabi. Ɛhyɛ nana de bɛka twa toɔ wɔ MPP ne. Deɛ mɛka atwa toɔ nyinaa ne sɛ, deɛ mɛka atwa toɔ nyinaa ne sɛ. ntɔkwa no nhyɛ aseɛ no nyɛ buruburuburu mesrɛ nananom sɛ mumu mu gya no nkɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a the base ne Kennedy Agyapong bɛtumi afa ho abɛwura mu NPP ne NDC wɔn adi ehwammɔ mm. sɛ nyame aboa no gya da mu a mm. mekɔhwie petrol agu mu ɛnɛ buruburuburu sɛ wɔn a na ɛde aba afidie so FM foɔ so boa wɔn na nana mom nyi ne ho mfiri mu na wɔn ankasa mfa nyɛ wɔn ho Ayo, nana, me na wase. Me ni sɛ na bɛka sɛ adwobere ayɛ tɔdwo. Ɛna sɛ kɔhwie petrol gu. Ɛna sɛ na ano ayɛ dɛn. Me agase koraa na nka makɔ tuure so atum na ɛdɛ. Nka 2029 na nka. Dɛdɛ ɛkɔ so no wɔ ni gye ho. O ma ni gye ho. Ma ni gye ho. Sɛ wei ɛte sɛ ahensɛm. Ntɔkwa nsi ɛnyɛ dɛ. Wei nkonnwa ne kanya wɔn ho. Ai mogya agu. Na ano yɛn teɛ na etuo to yɛ. Na wei na etuo na to yɛ na etu bena. Ee, kɛtɛkyɛ firi fa so nso yɛbɔ ne tirim tuo tɛtɛ wangu. Dabi. Sɛ ɛyɛ akofena so bɔ ne nua baa tirim tuo. Sɛ tuo agu ne tirim nso ɔte ase. Ɔnso wangu. Dabi. Ɔbɛyɛ yie. Ɛnyɛ no, ɔbɛyɛ yie. Abusua, yɛfa ne nyinaa si ɛwɔ ha sei. NPP, ɛne mu delegates, ne mu party cha oh party chairman foɔ ne organizers. Wadaroma, mo nso nworo mo ntoma agu fi ɛwɔ yɛn anim saa. Yɛsrɛ mo a, adwobrɛ mmra na yɛ party no nfa ne ntoma bɛ ade sɛ nea ayɛ soso deɛ nana soso kora sɛ ɔde gye ekogu mu nti nea ayɛ deɛ nti ɛkɔ dɛ nyɛ gu deɛ ni bɛdi akyire ne ahwɛ bi ansɛm no ɛkɔ akɔ wie nyansapɔ. The base foɔ kora na ɛfrɛfrɛ mi. The base foɔ frɛfrɛ mi yɛn wie na afei the base foɔ ti na ne the base foɔ nkasa. Na mi nfa kɛnɛ Japan nkɔ. Mate ase ɛwusia yɛ fɛ na the base ba apɛ deɛ. The base ɛba. Ɔmo ma me ma me nhwɛ. Wɔn sɛ na food ɛɛ eh, ɛɛ eh, school feeding programs no. Ɔmo fa me to ba baako ano. Me hɔ na me pɛ. Nti ɔbɛyɛ yie. Mhm. Canteen koraa nkwadaa no deɛ na ɔmo yɛ mo yɛ ɔmo yɛ. Ɔmo so aduane no nyinaa kɔ fie. School feeding program hɔ no. Ɔmo ma me nda Ashanti region deɛ n'ano. Mede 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 de base ba deɛ a mepɛ nkwaseafoɔ hene. Nana dede ɔde. Awurade a yɛbɛyɛ wɔ mo. Na ɔma yɛ nyansapɔfoɔ nso so ɔmo bloggers. Mm, na ha ne. Nyansapɔ sɛ ɔde yɛbɛka nyansa nko a ɛyɛ nkɔka nkwaseasɛm wɔ hɔ. Na wo oh, de base foɔ so mo nya abotrɛ mɛwie sisi a. Ni ɛkɔ na na abusua yɛmfa ne nyinaa nsi wɔ ha sɛ nyansapɔ TV so nie. Subscribe, like, share ma obi bi anya bi nhwɛ. Comment section wɔ so so yɛ wo dea. Yɛ na wakyɛ w'adwen ama no ah, ayɛ kama. Me din ɛne ɔbaa yɛ sua ma yɛboa me ne Comfort Black Power ne tena ase a yɛdi yɛn nkɔmmɔ. The base foɔ frɛfrɛ no. Ah, the base sɛ ɛyɛ Kennedy agye atom. Kennedy ano ano no. Mm. Abusua yɛmfa ne nyinaa nsi yɛda sɛ nnɛ yɛbɛsɛn de ahyia bio maka o. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛyɛ deɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bu mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa na yɛfa adwene. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ. Ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe kaa yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ de yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo.